Abusuafo enen so yehia bio bichia obibia bidin nana emisa eyim twi adesua esuni na yehia se ya na ese yebidin komo e de afa twi adesua ho sene ye da ye dodo enen so mema o ebe baako na afi yato aso na yakoyenim yeguso a esua de ya ye eye achode ni biara yakeke bia bom bienu no miensa Iguso koyenim na neno yenhwe eye Twi Consonant Diagram. Twi Consonant Diagram. Nemum yenko ye beneso na afi yemra. Yemfa asenhia ensuma obatan ana obiatan. Asemi hia no yemfa ensuma obiatan ana ase obatan. Yenyina yenim se obi a wawo foforo de na djuma aba bedoso obehwe ne ba obegware no obesi niama obeyaduama ne ade na asembi esi na asem ni hia na obiata na ode kwa akosoma no dia na ese ompe se onsabeka wasem ne hu waye bio asem hia no yemfa nsuma obatan ebigura na komdo na wo peduan di open intem ose okosoma obiata nso onkoto aduan mere asenkese kombikum enti yenhye ne nso meda ase sene medi ka kan no ene ye hwe Twi Consonant Diagram. Twi Consonant Diagram eno ye se eye enum enyigi ebin a aboso enum enyigi ebin a aboso ebine One. One. Dun. One. Dun. One. Ka. One. Ka. One. Ka. Yi. Ka. Yi. Mm. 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 Pa. Mm. Pa. Mm. Yi. Mm. Yi. Go. Yi. Go. Yi. Ha. Yi. Ha. Yi. Mo. Wo. Ka. Wo. Ka. Wo. Yi. Ha. Yi. Ha. Yi. Ti mamensan ensi eye enum enyigi ebien a aboso no eso emma no boni befre no consonant digraph no eso wo wo da wo da wo ha wo ha wo yi yi mm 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 pa pa yi yi ga yi ga yi ha yi ha yi
w, w, k, w, k, w, h, I, h, I. Nti ebi ena mede ama wo no yenhwe ehho nhweso yenikan emfa d w d w eno yebetumi anya asemfo bi te se adwuma adwuma eye a d w u a na emom ni ehia ye no eye d w a ewo eye adwuma emu no eno na ehia yen bio obetumi anya dwom